Check, hello po, Jerry. Pa-sound check lang po. Apo, hello po, Jerry. Pa-test lang din po sa Zoom. Okay po, dinig na po. Malinaw po. Okay po, salamat po sa Diyos. January 2020 nang malipat sa relocation site na ito. January 2020, na impotem hafoɔ no ɛwɔ Baatan. Wɔn mu bi ne nsuyiri no nti yɛhyerɛ wɔn ma wɔn fi wɔ Henry ne Redinius Ramos, ɔne n'abusua ne Cecilia Padilla. Wɔn mu ne hwee ka de hia ne sɛ wɔn bɛfiri baabi a wɔn wɔ na wɔn akɔ baabi foforɔ a yɛde ama wɔn no sɛ yɛbɛsɛe hɔnom. Nti wɔn kɔ mansini ahodoɔ sɛdeɛ wɔn sie no. Na bia na wɔn te kane no na nneɛma mu adini. Hwehwee ne wɔn nso wɔn bɛtumi ayɛ sɛ wɔbɛma ne akɔtena baabi a ɛbɛtumi aboa wɔn. Na ɛni baabi te ayɛ mpo tomatoes mpo ɛwɔ se yɛtɔ. Na ahemfa nso na ɛbɛnya sika yɛfiri ɛde atɔ saa nneɛma nyinaa. Nti deɛ ɛbɛdi ne sɛ yɛde nkyene egu mu so a yɛnya abomu kakra taato a na yɛdi ne saa. Na ade foforɔ nso ɛsan yɛ dadwene ma Radimos ne n'abusua ne sɛ ɔsan so wɔ diabetes anaasɛ kyerɛyadeɛ. Sa halip, naglalaga si Nanay Remedios ng dahon ng mangga at ang pinaglagaan ang siyang pinaiinom sa asawa. Anya, mabisa Na ɔse yɛn ɛde susansobɔne abrɛ no. Na so Cecilia ɔwɔ manson na ɔwɔ amanneɛ bebree. Ɛberɛ a wɔn mu tu kɔtena baabi foforɔ. Na sɛ wosi nneɛma ama nkurɔfoɔ kora sika wonya no ɛnnɔɔso. Sɛ wɔhwɛ me fie a wonnya hwee. Mpo wonnya soy sauce, yɛni soy sauce anaasɛ abomu biara. Na nsɛn deɛ biribia ɛnyɛ kwa. Na wɔn abusua no ahokyerɛ nti wɔtumi de nsuo egu amo so ne nkyene na wɔn adi. Deɛ hia ne sɛ wɔbɛtumi adi na ama wo kɔm to atwa. Na so Onyankopɔn mu wɔn ne ho mmɔbɔ. Bosia nko na mebɔ. Ɛdeɛ me nso sɛ mɛbɔ bosia afiri sɛ sɛ yɛammɔ bosia kɔm bɛde yɛn. Yɛn na nkyɛn ne Cecilia ɛnso kasa fa ne mene mu kuro ho. Da bia nɔpa na Nyankopɔn adom ne ho mmɔbɔ nti anuanom a wɔwɔ Members Church of God International ma ne ɔdɔkotani sɛ ɔnkɔhwɛ Cecilia ɛna Henry ɛna Remedios. Na nnuro a yɛde maa wɔnom ɛne nneɛma a ehia wɔn nyinaa akyiri no yɛsan so ma wɔnom akyɛde afiri MCGI Free Store. Ɛma wɔn mu nnuane dɛdɛ nso. Na mada Nyankopɔn ase ne MCGI asi bebree. Ɛfiri sɛ yɛnsa aka saa nhyira yi ɛne adɔkotafoɔ no ɛmmoa yɛda mo ase bebree sɛ mo ama yɛ nnuro. Na yɛne sika yɛde bɛtɔ nnuro. Sante saa.
Meda mo ase bebree. Malaking Na ginagawa sa mga kagaya ni adepa Pagigipit ne na anigye upang kɛkɛ ipagpatuloy abrɛ na wɔn na ang gawaing wɔn a wɔdi hia na pagpapasa adepa dodoɔ no atumi atoa so na de ating nkwagye karanasan, asɛm abrɛ nipa gaya ng sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nasusulat. yɛmfa ahokyere Kayo, mga ɛmfa ho ne ahokyere bɛfa mu wɔ na sɛdeɛ wɔatwerɛ no sɛ anuanom ɔma yɛ mmerɛ papayɛ ho dahil ang mabuting gawa ɛfiri sɛ kailanman ay hindi nnwuma pa magbubunga ng masama. ɛnso aba bɔne Salamat sa Diyos sa kanyang aseda awa. ɛnka Sa onyankopɔn Diyos ang lahat ng wɔ ne ho mmɔborɔ karangalan at onyankopɔn na kapangyarihan animuonyam magpakailanman. ne a yɛyie nka no daa. Ang mga members po ng Church of God Na International. Members Church of God International return sa afra mu nyinaa aba asubɔ nkyerɛkyerɛ ase anaasɛ mammra na yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo ne nsɛm. Ano po ba ito mga kababayan? Pag-aaralan Me yɔnko nipa yɛnom nyinaa yɛde baade yɛba abɛsua nea ɛyɛ Kristo mmara nsɛm, Kristo nkyerɛkyerɛ, asɛmpa no mu nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ hɔ ma yɛn wɔ yɛn mmara yi mu. Ntotosoɔ dudu ka ho anaa? Ɔmɛdadie ne ntoboayie nso ka ho anaa? Ɛyɛ Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wɔbɛwe prɛko na mmɔnkɔ ne deɛ ɛkeka ho. Yɛnam wɔdɔ kwan so reto saa afrɛ mo. Na yɛn nidasoɔ no sɛ mobɛka yɛn ho. Sɛ mowɔ ɔpɛ bi ne yɛakoma so adeɛ sɛ mobɛsua Nyankopɔn nsɛm, yɛn Awurade Yesu Kristo nokorɛ nkyerɛkyerɛ. Na yɛbɛhyɛ aseɛ August 2, 2021. Anwummere nɔnson Philippi aman no mmerɛ mu. Nkyɛ yɛ akɔma mu nyinaa.
Diyos, mga kapatid, mga kababayan, mga aming panauhin sa gabi pong ito. Anuanom na yahoho, Sa Diyos, bago po tayo Agya magpasimula Nyankopɔn na sa sumudwie pag-aaral nkae ng mga gyina. salita ng Diyos sa banal na aklat, Da nka Nyankopɔn na amin po kayong ansa na lahat, yɛbɛhyɛ aseɛ mga kapatid, na na sama-sama yɛasua tayong Nyankopɔn nsɛm afiri twerɛ nsɛm kronkron no mu maghihintay no. ng patnubay ng Panginoong Diyos, Anuanom, samahan yɛretɔ ang nsa afrɛ mu Panginoon nyinaa mama at bigyan ng yɛgyina yɛnsrɛ wɔ pagpapala ng kanyang Nyankopɔn mga hɔnom salita. mmoa Sama-sama po na tayo. watumi aka yɛn ho ama yɛn ne nsɛm mu nteaseɛ. Mama yɛgyina yɛmmɔ mpaeɛ anuanom. Ama naming makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan po ng Yɛn aming Agya Twɛdeɛ Panginoong mpɔn, Kristo, ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. lumipas ang maghapong paggawa. Muli, Ama, Ɛberɛ sa kalooban mo po, a nna bebree sama kami sa abɛsene wɔ yɛabrabɔ mu no, na dumudulog, Agya, taos-puso ɛyɛ wo pɛ nti salamat yɛn nyinaa yɛahyia sa mu pag-iingat saa mo dɔn yi mu. sa amin at sa Yɛde aming yɛn mga akoma mu nyinaa sumunod. ɛbɔ wo. Yɛn aseda afɔdeɛ sɛ wɔbɔ yɛn ne yɛabusua ho ban. Mapanganib man ang aming paligid, Yɛda wo ase. bunga ng Ɛwom sari-sari sɛ mong kasamaan yɛte at salot nnabɔne mu darating deɛ, sa aming panahon, yɛte mpatamu a hindi mo kami bɔne pinapabayaan. bebree ɛwɔ mu Patuloy na mo yadeɛ ipinagkaloob sa wɔde amin ewuo nso ng aming aba kahilingan. abɛsa na mansan kɔn mu. Higit sa lahat, ang Ɛso ne mga nyinaa araw akyiri, na tulad nito, wɔbɔ yɛn ho ban na kami ay ma yɛde ɛhia yɛn. makapakinig ng iyong Yɛboro ne banal nyinaa na soɔ. salita. Yɛda wo ase Kasi ang tanging sɛ wama yɛn akwanya pa yi sɛ upang yɛmfa nsua wo kami nsɛm lamang sa kronkron. iyo at sa buhay Ɔno na pɛ walang hanggan. na yɛn nidasoɔ Salamat po, Panginoon. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Tanggapin mo yɛbɛdi bem, sa iyong banal na yɛtumi kamay asa afata da nkwa. ang aming Agya, tanging yɛda wo maiaalay ase bebree. sa lahat ng iyong Ɛsrɛ wo sɛ ma kapagitan yɛnsɔ w'ani wɔ wo kronkronbea. magmula sa kaibuturan Afadeɛ a yɛbɛtumi de ama wo, ang aming mahyɛ wo dɔ katawan ng walang hanggang utang na wɔ loob nnipa sa iyo, nyinaa Ama. anan mu. Ang aming Sɛ taos na yɛde pasasalamat. waka bebree. Kalinsabay nito Agya, ay yɛda wo humihingi ase wɔ wo nokorɛ. kapatawaran sa lahat ng aming Aseda mga afadeɛ a pagkukulang. yɛde ma wo wɔ Mga mu. kasalanan Yɛsrɛ bɔnefakyɛ sana ma yɛnsini ntɔ. patawarin Ɛnɛ sa aming lahat. mmaratoɔ ne bɔne a yɛyɛ atia Magpatawad wo. na po kami sa mga Yɛsrɛ wo nagkasala sɛ sa amin. fa yɛn nyinaa Paspasan bɔne mo kyɛ yɛn po ang bawat sɛdeɛ yɛde yɛkyɛ wɔn a kaluluwa wɔafom yɛn. na Yɛsrɛ wo sɛ makikipaglingkod hyira wɔ kra sa biara katotohanan. a Samahan mo ɔtie kami wo sa aming nokorɛ. mga pag-aaral at Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho tulungan mo po kami wɔ yɛde na sua mu. maitanim Na yɛsrɛ wo sɛ boa at yɛn. sa aming mga puso ang bawat butil ng katotohanan mo upang ito'y Na yɛntumi na aming lalakaran nso tenene aba. Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn dapat nawa kami nsɛm ntena yɛn mu biara akoma mu na yɛatumi asa afata wɔ daa nkwa ang aming mga ahennie no. kapwa-tao sa Awurade yɛn Nyankopɔn, yɛsrɛ wo sɛ kae sa mga yɛn yɔnko nnipa a ɛwɔ wiase afanan nyinaa. kasalukuyan ay magbigay daan Yɛn upang mpaebɔ ne sɛ magbalik loob sa ma iyo nea ɛresisi ang maraming wɔ yɛn mmerɛ yi mu nalulung sa ammɔ kwan sari-saring ma nnipa kasamaan bebree at bisyo nsane sa mmra wo nkyɛn. kapaligiran. Yɛtitiriw Iligtas mo rin po sana wɔn a sila sa mga bɔne ikapahamak. ne amumuyɔ pii Magbanal amene at wɔn sa wɔ buhay wiase no. pagpapalain Yɛsrɛ wo sɛ at kae sa wɔn kapalaganap na yi wɔn firi ng adeɛ mga biara kahirapan. bɛma nnipa asɛe mu. Tulungan mo kaming Yɛsrɛ lahat wo sɛ hyira na nsɛm maipagtanggol patiri at yi. magsigaw sa iyong mga katotohanan. Marating Yɛsrɛ wo sɛ boa sa yɛn lahat nyinaa na na yɛntumi naghahayag ntoa na so mpae wɔ magdadala iyong nokorɛ mu ka kaligtasan. na yɛntumi Sa nnuro kamay mo po, obi Ama, biara a ɔhwehwɛ aming pong wɔn nkwagyeɛ ipinagdiwang kwan sa iyo ang aming akyire pag-aaral kwan. na ito, Agya, ang aming wɔ nsɛm na yɛgyae pagbubuhay, ang yɛde aming sua nyinaa hyɛ. kapatawaran. Lagi po kaming Yɛn umaasa nkwa nyinaa na yɛn hyɛ bere. ikaw ang aming Diyos na Agya, aberɛ makapangyarihan sa nyinaa lahat, yɛwɔ gyidie sɛ na may wo ne ibig yɛn Nyankopɔn ang Twɛdeɛ aming mpɔn lahat ay mga ligtas a wɔpɛ at sɛ makarating yɛn sa nyinaa yɛnya paghahanap nkwa. at katotohanan mo. Salamat po, Ama, sa Na pangalan ng yɛatumi anya aming wo nokorɛ Panginoong mu nimdeɛ. Hesukristo. Agya, yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen.
na't maglaya. Tayo na kapatiran, tayo na't maglaya.
Ang kapayapaan po ng Diyos sa mga ating Panginoong Kristo ang manatili sa atin. Magandang araw. Akumudia efiri eje Nyankopon ni Awurade Yesu Kristo. Sa iba't ibang panig Ntena yɛ nyinaa koma mu. Salamat po tayo sa Yɛnkyea ɛkɔma mu nyinaa baabi biara mɔwɔ no mmeammea ahodoɔ wɔ wiase. ang dating daan. Yɛda Onyankopɔn ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa yi ɛde tete atempɔn no wiase nyinaa twerɛ kronkron de sua ahyehyɛ so yɛne yɛnuanom a yɛfiri Members Church of God International ɛsrɛ wɔ sɛ wɔmmɛka yɛn ho berɛ a yɛagu so sua Nyankopɔn tene ne nsɛm afiri Twerɛnsɛm kronkron no mu. Na deɛ ɛnnɛ wɔka yɛn ho ne yɛwɔ sɛmpakani no wankasa mu brɔda Eli Sɔrea no. Anuanom ma mo nyinaa kye aha adwo sɛdeɛ mu kurom mmerɛ so tie biara a dwumadie yi bɛsoɛ mo no. Aseda ɛnka Onyankopɔn sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa yi sɛ yɛde bɛsua Nyankopɔn asɛm. Bama yɛnhyɛ yɛn asɛm tie a yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛsua no ase. Mahunu yɛwɔ nkyerɛkyerɛ bi wɔ hɔnom a asɔfoɔ binom kyerɛkyerɛ a ɛkyinkyim twerɛ kronkron no. Mahunu twerɛ kronkron mu nsɛm deɛ adaneadane anaa kyinkyim nsɛm biara anim. Bama yɛnkenkan. Mabusɛm ɛtin wɔtwe ɛnkyɛmu nwɔtwe. Proverbs 8 verse 8. Manum nsɛm nyinaa nam tenenee mu na deɛ ɛkyeɛ anaasɛ ɛntene inni mu. Verse 9. Ne nyinaa mu da hɔ ma ehunumufoɔ na ɛtene ma wɔn a wɔhunu nimdeɛ. Na Nyankopɔn asɛm no adaneadaneɛ biara ɛnni mu. Manum nsɛm nyinaa firi tenenee mu. Ɛno nti Onyankopɔn ɛnam ne nyansaa so ahyɛ ho bɔ sɛ n'asɛm deɛ ade a ɛkyinkyim anaasɛ adaneadaneɛ biara anim. Na sɛ yɛhunu adaneadaneɛ nsɛm bi anaa kyinkyim nsɛm bi wɔ Nyankopɔn asɛm mu a na ɛyɛ kasankyerɛaseɛfoɔ no ɛna deɛ boro soɔ no ɛyɛ asɔfoɔ no a wɔnom ɛde wɔn ankasa adwene ɛkyerɛkyerɛ kronkron no ase de pɛ mfasoɔ ma wɔn ho no. Ɛwere sɛ yɛbɛhwɛ a sɛdeɛ Aziefoɔ ɛtekyerɛkyerɛ no ɛyɛ sononko firi Yehowa dansedifoɔ, ɛyɛ sononko firi Katolikfoɔ ne nea ɛkeka ho. Ɛno na ama nnipa adwene ma yɛ wɔnom na ama bɛfiri sɛ ɛsono twerɛ kronkron mu nsɛm a ɛkuta binom. Ɛno na ama nnipa dodoɔ no adwene yɛ wɔnom sɛ ɛne na Nyankopɔn asɛm no akyinkyim. Dabi ɛyɛ mfomsoɔ kɛseɛ sɛdeɛ ɛyɛ meka no. Wɔnom wɔ nkyerɛkyerɛ bebree a mfe bebree ni akyinkyim wɔ. Na bɛboro mfe 50 nie. Ɛnuru mfe 50 mpo ɛna kyinkyim ɛyɛ ɛbaeɛ. Na ebinom keka sɛ wɔnom nko ara na ebenya nkwa. Wɔn asafo no nko ara na ɛyɛ nokorɛ. Ɔmo nko ara na ebenya nkwagyeɛ. Te sɛ Katolikfoɔ nso sɛ wɔnom deɛ na ɛyɛ papa. Na sɛ wonni Katolik asafo no mu a nkwagyeɛ ɛnni hɔ ma ho. Yɛn ne Katolikfoɔ nsɛm a wɔka. Katolikfoɔ wohwɛ wɔn nkyerɛkyerɛ a ɔno ara mu ɔmo ankasa mu nkyerɛkyerɛ ɛsan so tia wɔn gyidie. Te sɛ limbo ne yɛ nkyerɛkyerɛ a Katolikfoɔ sɛ nkwalaa a yɛamɔ wɔn asu no ɔmo nkɔ ɔsoro ahemman mu. Ɔmo nso ɔmo nkɔ bɔnsɛm gya ɔmbɛka ɔsoro mfimfini. Biribi ani twerɛ kronkron mu saa. Na wɔn ankasa sɔfoɔ anaasɛ pope baako ɛmpɛ sɛ wɔbɛgye ato mu. Ɛno nti na ama Katolikfoɔ ɛbɔ nkwalaa su no. Ɛfiri sɛ Katolikfoɔ sɛ wɔwɔ akwalaa na yɛamɔ no asu ɔbɛkɔ limbo nkyɛn ɔnkɔ ɔsoro ahemman mu. Yɛn yɛ Katolikfoɔ nkyerɛkyerɛ a wɔn amu pope baako ɛpɛ sɛ wɔbɔ saa asɛm no to guo.
Bakit ko sinasabi ito? Para manira. Hindi po. Kasi, sa inyong mali ang sɛ yɛbɛhwɛ a, kung ang aral tama. mfeɛ bebree ni Ng aral ni Kristo. 2,000 taon na nakakalimutan. ɛna Katolikfoɔ kuta saa nkyerɛkyerɛ yi mu. At yun ang Yɛka kanyang yɛn sa mga apostol. na Ituro nyo sa kanila yɛde yɛgu wɔn ho fi anaa daabi. bagay na Awurade Yesu Kristo ne nsɛm a wɔkaa no mfeɛ mpem mmienu bi a abɛseneɛ. Matthew 28 verse 20. Ɔse, na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔnni deɛ mahyɛ mu nyinaa so na hwɛ. Me ne mo wɔ hɔ ɛnna nyinaa de kɔsi wiase awieeɛ. Kyerɛ sɛ Kristo nkyerɛkyerɛ no, ɛyɛ ade a ɛwɔ hɔ daa. Ɛte yɛ ase daa. Nanso nkyerɛkyerɛ a Nyankopɔn asɛmpakafoɔ no ɛkyerɛkyerɛ no, awieeɛ mmere mu no. Yan po ang ating binibigyan pansin. Hindi para manira, kundi para ipakita sa mga Na sɛ wɔn sɛ yɛwɔ awieeɛ mmere mu a, adɛn na wɔn nkyerɛkyerɛ no yɛ sononko. Yɛmmɛka yɛmmɛgu obi ho fi. Na mmom, ɛpɛ sɛ yɛma wɔn ani gye Nyankopɔn asɛm ho. Ɛne Nyankopɔn asɛm si yɛn ho bɛhunu neɛ ɛyɛ nokorɛ. Yɛdi kan, ɛno ne ade a yɛba abɛsua. Nokorɛ asafo no, owura no din na yɛbɔ frɛ no. Na owura no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn. Ɛno nti a yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn asafo. Twerɛ kronkron nyinaa mu, tete twerɛ kronkron a yɛde yɛn nsa atwerɛ mu, Borɔfo kasa mu, Latin kasa mu, deɛ wɔatwerɛ no wɔ mu no ɛyɛ Church of God. Anaasɛ Nyankopɔn asafo. Latin kasa mu no yɛ Ecclesia Tuateo. Na ɛno nso yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn asafo. Ecclesian Day. Sabi sa English, Church of God. Ang sabi sa Wode ba Borɔfo kasa mu a, ɛyɛ Church of God. Twi kasa mu yɛ Nyankopɔn asafo. Spanish kasa mu no yɛ Iglesia de Dios. Isa po kasi tayo sa pangalan. Kumbaga, Ɛfiri sɛ, ɛdin a tinatanong mo muna awɔ sɛ ang taong yɛde frɛ asafo no, alamin mo muna kung ano ɛyɛ talaga owura ang no pangalan, dini. no? Itong ating Mfa to ho, iniimbestiga, ang pangalan sɛ yɛba abɛyɛ nhwehwɛmu a, sa lahat, gaya ng mama yɛhunu hindi naman yun adekode a woyɛ mu nhwehwɛmu no dini. ang Ade a yɛresua no, sa lahat, hindi ɛwɔ sɛ yɛyɛ mu nhwehwɛmu. Wɔnom sɛ ɛdini no ne yɛde kyea. nakita nyo Daabi nyɛ ɛdini no ne yɛde kyea. Yɛmfi ano kronkron no na wɔde kyeaeɛ. ang sabi, Na ɛno na yɛahyɛ yɛn sɛ yɛmfa nkyea obi biara. Romans chapter 16 verse 16. Asɛ momfa mfi ano kronkron nkyeakyea mo ho. Ɛnyɛ asafo no dini na mode bɛkyea anuanom, na mmom mfi ano kronkron no. Asafo no din mapa no ɛyɛ owura no dini. Ɛfiri sɛ yɛn ne ade a ɛsɛ sɛ yɛde frɛ no. Yɛn ne wɔ Nyankopɔn ne pɛ. Ɛfiri mfitiaseɛ. Nanso mɛkyerɛ mo nsɛm a ɛyɛ mfomsoɔ ɛne asekyerɛ bɔne a asɔfoɔ de di dwuma. Sɛ yɛbɛhwɛ afi twerɛ kronkron no mu a, Nyankopɔn maa ho kwan sɛ onipa bi ɛbɛte wɔ no ankasa n'asɔre. Nyankopɔn maa obiara saa kwan no. Sɛ obiara nte asɔre a wɔpɛ. Asɛ sɛ Awurade ansi fie no a, wɔn a wɔsie yɛ ho adwuma kwa. Sɛ Awurade anwan kuro no a, ɔwanfoɔ no sere ho pɛ kwa. itayo ng Panginoon ang bahay. Ang sabi ng kasulatan, walang kabuluhang nagsisigawa ang nagtatayo. Sɛ Awurade ansi fie no a, wɔn a wɔsie yɛ ho adwuma kwa. Ito'y hindi Ano nti, literal. hwan na ɛwɔ sɛ wɔsi fie no? Yɛnya honam fam fie. Diyos lang ang may karapatang magtayo. Na yɛn yɛ fie a Diyos ang magtayo. Onyankopɔn ɛwɔ ho kwan sɛ osie. Nagtatayo. Alin pong bahay ito? Sɛ Onyankopɔn ansi a, Ang may karapatang wɔn a wɔsie yɛ ho adwuma kwa. Timoteo 3. Saa fie yi, Pakinggan ninyo. ɛyɛ fie bɛn na a Onyankopɔn ko na ɛwɔ ho kwan sɛ wosie. 1 Timothy 3:15. Na sɛ bi a mekyɛre a, woahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ obi wɔ bere a Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokorɛ dum
ne enyinasoɔ no mu. katotohanan. Ang bahay pala na ang Diyos lang ang pwedeng magtayo ay ang Efie no a Ang gye wɔ Onyankopɔn ko na ebesie no iglesia ng Diyos. ɛyɛ asafo At no. ang Diyos na nagtayo ay Diyos na buhay. Nyankopɔn fie no Ngayon, ɛyɛ Nyankopɔn asafo no. kung ang Diyos Na na Onyankopɔn a wosie no nagtayo ng bahay, ɔyɛ Nyankopɔn te asefoɔ nyɛ deɛ wawuo. kaya ang pangalan Afei, dapat na sɛ Onyankopɔn nko ɛna ɛwɔ hɔ kwan sɛ wosie yun ang ɛna ɔwɔ opisyal na tumi sɛ wosie a nung itinayo ɛneɛ na iglesia deɛ wosieɛ no din na ɛwɔ sɛ na pag-aralan. yɛde frɛ asafo no. Yɛn ne yɛ asafo a yɛsie no. Yɛn ne fie a Nyankopɔn ankasa mu na asie. Yɛsua yɛn ho nsɛm deda. Nanso nkurɔfoɔ bisa sɛ ɛdin bɛn na yɛmfa mfrɛ asafo no. Ɔmɔtɔ ma yɛn nyinaa nwene ho. Yɛmmegu wɔ bi ho fi. Mɛsen abɔ so bio akyerɛ mo. Isaiah 43 verse 7. Obiara wɔbɔ me din frɛ no, na mɛbɔɔ no memaa m'anim onyam, mɛnwono no, na meyɛɛ no no. Ɛberɛ a waka saa twerɛnsɛm yi awie no, wɔn bɛkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ ɛdin bɛn na yɛmfa mfrɛ asafo no. Wɔn nso deɛ Nyankopɔn abɔ no no din na yɛmfa mfrɛ asafo no. Wɔhunu yɛn ɛyɛ nnaadaa ne korɔ no tirimobɔ a saa asɔfoɔ yi pɛ sɛ wɔde daadaa nkurɔfoɔ. Isaiah 43:7 ɔse obiara wɔbɔ me din frɛ no kɔma wɔ hɔ, na mebɔɔ no memaa m'anim onyam. Ti o wanka sɛ obiara a wɔbɔ me din frɛ no a mabɔ no. Anenye yɛnka sɛ obiara a mabɔ no a yɛabɔ me din bɛbɔɔ me din sɛ yɛmfa mfrɛ no. Nyɛ din ne yɛbɔɔ yi o. Nipa no ne yɛbɔ. Onyankopɔn sɛ obiara wɔbɔ me din frɛ no na mebɔɔ no memaa m'anim onyam. Wɔn a Nyankopɔn ebinom wɔ hɔnom a wɔn kuta Nyankopɔn din nanso Nyankopɔn nim wɔn. Yɛnkenkan Nnwomati aha aduasa nkron nkyɛmu aduonu. Psalms 139 verse 20. Wɔn a wɔkasa tia wo mmusuo mu ne wɔatamfo wɔbɔ wo din ahuhudie mu no. Ebinom bɔ Nyankopɔn din nanso wɔn ni Nyankopɔn afa. Mpo Nyankopɔn atamfo no mo koraa ɛbɔ Nyankopɔn din ɛwɔ nneɛma huhuo so mfato ho. Asɔre yɛ nipa asie a wɔn mo san kyerɛkyerɛ nipa nkyerɛkyerɛ ne yɛn kyerɛ Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ no. Saa asafo no nyinaa so bɛyɛ hunu. Na so wɔn mpo se yɛfrɛ wɔn sɛ Nyankopɔn asafo. Yɛn kenkan Mark 7 verse 7. Na wɔsɔre me kwa. Na wɔsɔre me kwa na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nipa ahyehyɛ. Walang kabuluhan pag ang isang samahan ay Sa asafo bi iniaral at utos ɛkyerɛkyerɛ sabi ng Biblia. Walang kabuluhan nipa mmara nsɛm ne nipa nkyerɛkyerɛ a wɔn som nyinaa bɛyɛ kwa. Yɛwɔ nneɛma binom wɔ hɔnom a yɛbɔ Nyankopɔn din frɛ. Na saa nneɛma yi nyinaa yɛ ahuhudeɛ. Kyɛ sɛ ahoni huhuo, dua ahoni a nkurɔfoɔ asene a wɔn koto wɔ no wɔn sɛ Nyankopɔn. Wɔn sɛ wɔn nyame no. Na sɛ yɛ ahuhudeɛ sɛdeɛ Paul ɔka no wɔ Korintofoɔ nwoma a edi kan no mu no. Wɔn ahoni yɛ ahoni huhuo 1 Corinthians 8:4. Na sɛ wɔbɔ Nyankopɔn din wɔ saa ahoni huhuo yi so. ang paggamit nila ng pangalan ng Diyos kasi ginagamit nila sa walang kabuluhan. Sa hindi Nti Nyankopɔn din no a wɔn mo bɔ no. Wɔn mo bɔ na huhudie mu efiri sɛ wɔn mo bɔ Nyankopɔn din ɛwɔ adeɛ bi a ɛnyɛ ade papa so. Sɛ ɛbɛsan yɛ akyi akɔ Isaia nwoma no mu a Onyankopɔn sɛ obiara wɔbɔ me din frɛ no na mɛbɔɔ no mɛmaa m'anim onyam. Sɛ Onyankopɔn na bɔɔ biribi a yɛbɔ ne din frɛ no a na wɔ hɔ ma n'anim onyam. Adeɛ biara wɔ Onyankopɔn bɔbɔ na yɛbɔ Nyankopɔn din wɔ so no. Yɛgyina hɔ ma Onyankopɔn anim onyam ade kyerɛ fi sɛ adeɛ a wayɛ no ɛyɛ ne dea.
Ɔse obiara wɔbɔ me din frɛ no na mebɔɔ no memaa m'animuonyam menwono no na meyɛɛ no no. Ɛnyɛ obiara yɛbɔ Nyankopɔn din frɛ no ɛna wɔ hɔ ma Nyankopɔn animuonyam hye. Ɛwɔ sɛ Nyankopɔn atamfo no mpo bɔ Nyankopɔn din ahuhudie mu. Wɔbɔ Nyankopɔn din kwa. Daso deɛ ɛyɛ Nyankopɔn animuonyam hye no. Yɛbɔ wɔ Nyankopɔn din na frɛ wɔn. Ɔno na wɔbɔɔ wɔn. Ɔno na wɔnwono wɔn. Ɛne da so wɔn sɛ anuanom twerɛ nsɛm no mo ate aseɛ. Ase obiara wɔbɔ me din frɛ no na mebɔɔ no memaa m'animuonyam. Anka sɛ obiara mebɔɔ no a mebɔɔ me din memaa no dabi. Ɛnyɛ din na yɛbɔɔyɛ. Na mmom n'abɔdeɛ no a ɔbɔɔyɛ no adeɛ a Onyankopɔn anwono no. Adeɛ a Onyankopɔn yɔɔyɛ no. Ano ne yɛbɔ Nyankopɔn din frɛ no. Nyɛ ne din na wɔbɔɔyɛ. Amotɔmɔ ma yɛwerɛ mfiri anuanom. Yɛwɔ ɛnɛma bi wɔ sɛdeɛ tie biara yɛbɔ Nyankopɔn din frɛ no. Yɛn yɛ adeɛ efiri wɔ Nyankopɔn efiri n'abɔdeɛ mu efiri ne ɔno no wɔnwono yɛ. Te sɛ nokora asafo no. Asafo no Onyankopɔn na bɔɔyɛ. Onyankopɔn na osii. Na Onyankopɔn ɛna ɛnwono asafo no. Yɛaka yɛn wɔ 1 Corinthians 12:28. Na Onyankopɔn de ebinom asisi asafo no mu de edi kan. Asobafoɔ de ɛtɔ so mmienu akyerɛkyerɛfoɔ. Ne de keka no de keka ho. Nti Onyankopɔn ɛna wɔnwono wɔn a ɛwɔ asafo no mu na afei asafo a Onyankopɔn ayɛ no. Na yɛbɛbɔ Nyankopɔn din wɔ so no. Yɛn wɔ hɔ ma n'animuonyam hye. Yɛn wɔ hɔ ma Nyankopɔn ani gyeɛ. Nanso asafo bi a onipa asie na wobɛbɔ Nyankopɔn din wɔ so. Kuya bɛfrɛ ne sɛ yɛ kɔɔbere. Ɛntaaso mu. Kuya bɛka sɛ Onyankopɔn de abra nyɛ wɔn no wɔnwono yɛ. Ɛnyɛ adeɛ taaso mu. Ate sɛ nea wɔfrɛ dwetɛ sɛ sika kɔkɔɔ anaa wɔfrɛ kɔɔbere sɛ sika kɔkɔɔ. Kɔɔbere nyɛ sika kɔkɔɔ. Te sɛ Catholic-foɔ. Adɛn na Catholic asafo no din Roman Catholic Apostolic Church. Abra ɛni twerɛ kronkron. Ebi sɛ Roman sɔfoɔ baako no. Ano yɛ wɔde maame ni yɛ. Yɛn mo ne wɔn ano yɛ wɔn de ma sɛdeɛ wɔn mo sie no. Wɔn sɛ nhwiren deɛ sɛdeɛ wɔbɛfrɛ ne bi ɛda so yɛ nhwiren nyɛ nokorɛ. Nyɛ nokorɛ sɛ wɔde twerɛ kronkron mu nsɛm bɛyɛ adwuma yi a. Edini ɛyɛ ade a yɛbɔ de frɛ biribi ɛwɔ ne mmerɛ kwan so. Edini ɛyɛ gyinahyɛdeɛ ma biribi yɛ ho hia ɛwɔ twerɛ kronkron mu. Ɛna sɛ ɛbaa din tuo mu a ɛni kwan sɛ yɛ din a ɛnyɛ nokorɛ. Ɛna din no nso a yɛ Nyankopɔn din titiriw no ɛni kwan sɛ yɛbɔ Nyankopɔn din ahuhudie mu. Sɛ wobɔ Nyankopɔn din basabasa, wobɔ Nyankopɔn din ahuhudie mu a wɔ Nyankopɔn ma wɔmfa ho tɔtɔrɔtɔ, ɔma wɔmfa ho ni. Exodus 20:7. Ɛmmɔ Awurade wɔ Nyankopɔn din kwa. Na Awurade remma deɛ ɔbɔ ne din kwa no ɛmfa ne ho tɔtɔrɔtɔ. Nti wɔ Nyankopɔn din na wode di dwuma no. Wɔ Nyankopɔn no amu no waka. Ɔse wɔ biara wɔbɔ me din frɛ no. Na mebɔɔ no. Mɛmaa m'animuonyam. Botaeɛ no nie adeɛ a wɔ Nyankopɔn bɔɔyɛ no. Ɛbɔ wɔ Nyankopɔn din frɛ saa adekodeɛ no. Yɛne n'animuonyam hye. Edini ne yɛbɔ ne wɔ so. Ɛfiri sɛ ɔno no wɔnwonoyɛ. Ɔnwonoyɛ anaasɛ ɔbɔɔyɛ ɛma n'animuonyam. Nti wo deɛ wokan saa twerɛnsɛm yi na wokan ne bio toatoa so a woamɔ bɛte ase. Ɔse obiara wɔbɔ me din frɛ no na mebɔɔ no memaa m'animuonyam. Ɛnyɛ din no na Nyankopɔn bɔɔyɛ o. Daabi edin no a Nyankopɔn ɛwɔ no ɛno ne yɛde frɛ adekodeɛ a wabɔ. Ɔse obiara
wɔbɔ me din frɛ no na mebɔɔ no mɛmaa m'animuonyam. Nti adeɛ a Onyankopɔn abɔ a yɛbɔ Nyankopɔn din frɛ saa adekodeɛ no, ɛno na ɛyɛ Nyankopɔn animuonyam hye. Yɛde so kyerɛ ne sɛn saa asɔfoɔ no ka ɛyɛ ɔmo kyerɛkyerɛ nsɛm no ase wie a na wɔn abisa sɛ edin bɛn na Onyankopɔn de bɛfrɛ wɔ sɛmpakani no asefoɔ. Mpabotwa mohwɛ Isaiah 43 verse 7 yɛnka wɔn toatoasoɔ bi ho asɛm wɔ ha yi. Yɛnka wɔn nsɛmpakani biara ho asɛm wɔ ha. Ɔtɔmu bisa wɔn sɛ ɛne edin ne de sɛn a wɔn sɛ ɔsɛmpakani no asefoɔ din ne yɛde bɛfrɛ asafo no. Abra twerɛ nsɛm no nka wɔ sɛmpakani biara asefoɔ ho asɛm. Yɛbɛhwɛ ne yie a Isaiah 43 verse 7 no adeɛ a Onyankopɔn abɔ no ne din ne yɛde bɛfrɛ adekodeɛ a wabɔ. Edini no ɛno ne adeɛ a yɛde bɛfrɛ deɛ Onyankopɔn ayɛ no. Adeɛ a Onyankopɔn anwono ɛyɛ Nyankopɔn dini na yɛde bɛfrɛ deɛ wabɔ na wanwono. Ɛwɔ hɔ ma Nyankopɔn animuonyam hye. Yɛso wɔn ahyɛ da akyea no. Wɔn ahyɛ da dane no. Wobisa wɔn sɛ ɛneɛ ɔmbɛka sɛ ɛyɛ ɔsɛmpakani no na sɛfoɔ yɛbɛfrɛ wɔn sɛ yɛbɛfrɛ wɔn sɛ Nyankopɔn animuonyam hye. Ewia na wɔn akɔkan asomafoɔ nnwuma eti mmienu ɛnkyɛm aduasa nsia Acts 2 verse 36 ɔsɛ nti ma Israel fie nyina ehunu ampa sɛ wan dini Kristo dini. Ɔsɛ Onyankopɔn de Yesu yi ara a mosene no ayɛ Awurade ne Kristo. Onyankopɔn wammɔ dini no. Ɛnyɛ dini na Nyankopɔn bɔɔyɛ Kristo. Nyankopɔn ammɔ ne dini na mmom ɛyɛ ne wuradie ɛna Onyankopɔn esiiɛ. Ma yɛnkan ne bio Acts 2:36. Enti ma Israel fie nyina ehunu ampa sɛ Onyankopɔn de Yesu yi ara a mosene no ayɛ Awurade ne Kristo. Ɛyɛ ne wuradie ɛne ne Kristo yɛ ɛna Onyankopɔn ayɛ. Ɛnyɛ dini no na Nyankopɔn bɔɔyɛ. Ne wuradie ɛne ne Kristo yɛ ɛna Onyankopɔn yɔɔyɛ. Ɛnyɛ dini no na wɔbɔɔyɛ. Wɔn edini yɛde frɛ obi anaasɛ adeɛ bi wammɔ dini no. Edini no nya abɔde a wɔbɔɔyɛ. Ɛyɛ adeɛ mo da hɔ pefe wɔ twerɛ kronkron no mu. David ɔwɔ owura foforo bi. Ɔre sɛ mama yɛnkenkan ɛnnwomati wɔ ha du nkyɛmu baako Psalms 110 verse 1. Awurade asɛm a wɔse me wura nie tena me nifa kosi sɛ mede w'atamfo bɛhyɛ wɔ nan ase anaa mede w'atamfo bɛyɛ wɔ nan ase ntiasoɔ. David wɔ awura no mmienu. Ɔse na Awurade ase me wura sɛ tena me nifa kosi sɛ mede w'atamfo bɛyɛ wɔ nan ase ntiasoɔ. Kaya sa Biblia, ang diwa, mga kapatid ng Biblia, ang original na Panginoon ay ang Diyos. Nung hindi na owura no wankasa mu a odi kan no sɛdeɛ twerɛ kronkron mu honhom seɛ na ɛyɛ Agya Nyankopɔn. Ɛno nti a wanna ne ba no anie. Prakɔpɛ no wɔyɛ Awurade baako. Ɛbra na wɔnya nka Yesu ho asɛm no na Onyankopɔn nko na ne yɛ nim ɛfiri sɛ saa abra no wɔnya na ne ba no adi. Yɛnkenkan Deuteronomy 6 verse 4. Israel tie. Awurade yɛ Nyankopɔn yɛ Nyankopɔn koro. Hindi pa siya ipinapahayag sa Israel. Nung bagong Abra Awurade Yesu Kristo. Yɛnya na no wadi nkyerɛ Israelfoɔ no ɛfiri sɛ yɛyi wɔn mo firi Misrim asase so nkyɛreeɛ. Ɛna Mose kaa sɛ Israel tie. Awurade yɛ Nyankopɔn yɛ Awurade koro. Ete baako pɛ na ɛwɔ hɔ. Na so berɛ bi baeɛ a David kaa sɛ
Awurade asemi wura sɛ nti sɛ waba abɛyɛ mmienu ade nti ɛfiri sɛ berɛ a Awurade Yesu Kristo yɛdaa no adi kyerɛ Israelfoɔ no ɛberɛ a no wɔba abɛda ne ho adi wɔ honam fam no ɛyɛ no Awurade Agya Nyankopɔn na ɔyɛɛ no Awurade. Pakatalastasin nga ng buong angka ni Israel na ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo. Twerɛ Kronkron no sɛ enti ma Israel fie nyinaa hunu ampa sɛ Onyankopɔn de Yesu yi ara a mosene ne no ayɛ Awurade ne Kristo. Enti ade a Onyankopɔn yɛɔyɛ no ɛyɛ Yesu Kristo wuradie ne ne Kristo yɛ. Ɛno no wɔyɛɛyɛ ɛnyɛ ne din no wɔyɛɔyɛ. Ɛfiri sɛ asɛmmisa no sɛ ɛdin bɛyɛ na Onyankopɔn ɛbɔ ma n'anim onyam a ɛmaba bɛkan asomafoɔ nnwuma ati mmienu nkyɛmu aduasa nsia sɛ ɛdin a Nyankopɔn bɔɔ yɛsɛ yɛfa mfra asafo no yɛ Kristo. Din na so Nyankopɔn ammɔ din biara ɛnyɛ din na Nyankopɔn yɛɔyɛ. Ɔsɛ ma Israel fie nyinaa hunu ampa sɛ Onyankopɔn de Yesu yi ara mosene ne no ayɛ Awurade ne Kristo. Wankasa wabɔ din bi ama no. Deɛ Awurade yɛɔyɛ no ɛyɛ ne wuradie ne ne Kristo yɛ. Wankasa Nyankopɔn abɔ din bi ama Yesu. Wanka ne saa. Ɔsɛ wayɛ no Awurade ne Kristo. Nti sɛ yɛkasa afa as edin ho a edin yɛ ade a yɛde fra ade a Onyankopɔn abɔ. Eti ade a Nyankopɔn abɔ na wanwono. Ɔno ne din ne yɛbɔ frɛ saa adekodeɛ no. Nti sɛ ade a Onyankopɔn abɔ na wanwono no wobɔ Onyankopɔn din frɛ saa adekodeɛ no a na wobɔ Nyankopɔn din wɔ adekodeɛ no so a ɛno na ɛhyɛ Onyankopɔn animuonyam. Nti Nyankopɔn abɔdeɛ a wabɔ no bɛbɔ Nyankopɔn din na afrɛ ade a wayɛ. Saa bere no saa nneɛma no mu na wɔhyɛ Onyankopɔn animuonyam. Ɛno nti a Onyankopɔn mpɛ sɛ ade a wɔno wabɔ no yɛmmɔ bi foforɔ dini wɔ so. Ɔpɛ sɛ yɛbɔ wɔno dini ɛna frɛ saa adekodeɛ no. Nti Daniel te aseɛ ɛwɔ Daniel 9 verse 19. Ao Awurade tie, ao Awurade fakyɛ, ao Awurade yɛ aso na yɛ ntwentwɛn wɔ nanase wɔ Nyankopɔn ara nti na wo din na wɔbɔ frɛ wo kuro ne woman. Ɛno nso ne adeɛ Awurade Yesu Kristo kaeɛ John 17 verse 11. Ɔsɛ na afei mene wiase bio na yɛnum na ɛwɔ wiase na medeɛ mɛreba wo nkyɛn Agya Kronkron wɔn a wɔde wɔn ama me no fa wɔn sie wo din mu. Ɛno nti ɛyɛ Nyankopɔn asafo wankasa fa wɔn sie me Kristo din mu. Ɛno nti anyɛ Church of Christ. Nyankopɔn asafo no sɛ Church of God. There is a Kristo no amu say wɔn a Nyankopɔn de wɔn ama no no ɔmfa wɔn sie wɔn Nyankopɔn din mu. Wankasa fa wɔn sie me din a wɔabɔ mu. Wankra biribiara saa. Na so hwɛ nsɔre foforɔ Yankanka Church of Christ for much woman is a moasia. No marking Kaya Somafu Numa, a Timian Wintermedia Sensia, Acts 2 verse 36. There, a dinner with Yanko Poye, and a dinner rather boy, a Christo, didn't be like Yanko Poy, didn't be a Macristo. The wood I yet, the wood I yet, and then the Christo yet, and Boma, and as a Wayama, a modern. Yan kind of bill, and to my Israel, if you know who I'm passing, when Yankopon the years to ye are a Muslim and no I a Radene Christo, I didn't know when Yankopon ye Christo a Rade. I was a bra, or down where the train Nipano. Now ye nimuna say, a rather bako pen a woho, or only a Yankopon. A bra or bed down the banway disa or ban on your own Kunatiano, and were ye and the banners were Rade. Enti ankrofo te se ye se Awurade ba ko pe na ho mo se ne Yesu onu kure na agya Nyankopon amoto nya no kure nyansa bia ni mu se wo no papa o kuro ya no papa na asa wo nyansa ni eni anu me ye ka se yen eyefmo so nyansa ni mu na ntaas mu wo te bia nyina mu a eyefmo so efri se ade a ya ye no Acts 2 verse 36 eye Kristo a ya na Awurade Kristo wura die na ne Kristo ye na Nyankopon ye oye enye din no na Nyankopon ye ma no sade ebe ya mo be ka ma na to asomu na wo ma fa mo ho adi na o ma dwane ntino no mo de nsem mo ahyehye no mo dandan ne nsem wani ere de ensori ahodo ye nti hwe eba din tuo mo nkwampo a ye mfomoso
ɛba din to mu a ɛyɛ mfomsoɔ ɛre sɛ yɛwɔ boɔ botan amosia anwea bo aboa ɛyɛ anwea wɔ mu na ɛyɛ wɔworɔ no sunsun da ntem nti adeɛ a Onyankopɔn ayɛ no Nyankopɔn din na wɔsi yɛbɔ ne so asafo no yɛ Nyankopɔn dea ɔno na wɔsiiɛ ɔsoma Awurade Yesu Kristo so wɔ mmesi nti wɔnam Awurade Yesu Kristo so na wɔsiiɛ na so deɛ ɔsii nneɛma nyinaa yɛ Agya Nyankopɔn Paul bɔɔ ne tɔfa yɛn kenkan wɔ Hebrews 3:4 ɛfiri sɛ fie biara obi na ɔsie na deɛ wɔyɛɛ nneɛma nyinaa no wɔ Nyankopɔn ɔno efie wura no wankasa mu efie no deɛ na asafo no Kristo na ebesiiɛ na so wɔ Nyankopɔn na nam ne so ma no besiiɛ Nyankopɔn soma no ɛna ɔbɛyɛ ɔyɛ nti deɛ na nkurɔfoɔ adane no wɔ nie wɔma asesɛ mu nsɛm adane nsɛm wani sɛ edin na Nyankopɔn bɔɔyɛ sɛ yɛmfa mfra adekodeɛ wɔyɛ ɔyɛ ɛna ɔma asesa asomafoɔ nnwumati 2:36 ɛna ɔma akyerɛ ase ama no aba sɛ ɛyɛ din na Nyankopɔn bɔɔyɛ sɛ anaa Kristo din na Nyankopɔn bɔɔyɛ sɛ yɛmfa mfra asafo no na so Nyankopɔn ammɔ din ɛnyɛ din na wɔyɛ ɔyɛ na mmom ɔyɛ ne wura die ne Kristo yɛ ɔda Daniel bɔ so ma yɛn bio ɔda Daniel deɛ wɔka ne mu da hɔ ɛbrada deɛ wɔka ne mu da hɔ sɛ yɛbobɔ saa twerɛ nsɛm no so bio a Twerɛ Kronkron sɛ ma Israel fie nyinaa ehunu ampa sɛ Onyankopɔn de Yesu yi ara a mosene no ayɛ Awurade wanka sɛ wayɛ din ama no wɔsɛ wayɛ no deɛ Awurade ne Kristo wanka sɛ wayɛ din ama no wanka no saa wanka sɛ Yesu yi ara a mosene no wayɛ din ana wabɔ Kristo wabɔ din Kristo ama no wanka no saa yɛn ne ano yi a ɛyɛ nsɔre ahodoɔ nkankan Church of Christ foɔ no didi dwuma ɛde frɛ wɔ n'asafo no sɛ ɛdin a Nyankopɔn yɛ ɔyɛ sɛ yɛmfa mfrɛ ne mamfoɔ no ɛyɛ Kristo din na wɔyɛ ɔyɛ ntina no na yɛmfrɛ ne sɛ Church of Christ Nyankopɔn nso Twerɛ Kronkron na nka sɛ wɔ Nyankopɔn yɛ din wɔse wɔyɛ no Awurade wanka sɛ wɔyɛ no din ɔyɛ din maa no Twerɛ Kronkron sɛ nti ma Israel fie nyinaa hunu ampa sɛ wɔ Nyankopɔn de Yesu yi ara a mosene no ayɛ wayɛ no deɛ wayɛ din ama no daabi wayɛ no Awurade ne Kristo nti adeɛ baako ni kwan sɛ yɛbɔ twetwene ɛwɔ deɛ Twerɛ Kronkron no ka mu no mama yɛnhwɛ nsɛm a Twerɛ Kronkron no ka adwene yɛ tɛkyerɛ nya dene wokan ne wotɔ boas na wokan a ɛnya adeɛ dene mpo wo nkɔ sukuu na wonim nwoma koraa no a wamu tie koraa tumi hunu sɛ ɛne deɛ nkurɔfoɔ ka ne mba abira nti wo deɛ toa so wokan na wokan ne bi wa mu wobɛhunu sɛ ampa mu bɛda hɔ ebi a yɛnom ne nam no mu bia betumi anam so wakanya nkurɔfoɔ saa twerɛ nsɛm mmienu yi ɛwɔ asɔfoɔ no nsɛm nkyerɛ asie mu no wɔn mo ankasa mu ɛkan ma nipa gyidie sɛ ɛdi na Nyankopɔn ayɛ no yɛsɛ ɛbɛsia kan bio a enti ma Israel fie ihunu ampa sɛ Onyankopɔn de Yesu yi ara a mosene no ayɛ Awurade ne Kristo ɛro sɛ ɔmo tiri mɔpɔ nyinaa ne sɛ Nyankopɔn ɛbɔ edini ma Kristo ana wayɛ din ama no daabi ɛnyɛ din na wɔyɛ maa no ɔyɛ no Awurade wankasa wɔyɛ edini Kristo maa no daabi ɛro sɛ edini yɛde frɛ adeɛ nti yɛhia no yie ne nkyerɛkyerɛmu bebree ɛro sɛ wohia sɛ ɛbɛka ho nsɛm bebree akyerɛkyerɛ mu ɛfiri sɛ deɛ Awurade aka ne mu da hɔ dada akyinnyegye sɛm no Isaiah 43:7 no sɛ wode w'adwene bɛdi saa twerɛ nsɛm no akyiri a wobɛhunu ntɔmo ntumi nnane no ɔma yɛnkenkan Isaiah 43:7 ɔsɛ obiara wɔbɔ me din frɛ no na mebɔɔ no memaa m'animuonyam menwono no na meyɛɛ no ɛnyɛ din na Nyankopɔn bɔɔ yo wɔse obiara wɔ no wabɔ no
ono a wabɔ ono nyankopɔn no wabɔ n'adeɛ no ne din ne yɛmfa mfrɛ adeɛ a wabɔ na so deɛ saa asɔre yi pɛ sɛ wɔka ne sɛ edi nyankopɔn abɔ din bi si yɛmfa mfrɛ ɔsɛmpakani no no asefoɔ ayɛ nwoŋonan ɛfiri sɛ adeɛ a wɔ nyankopɔn ayɛ no yɛbɔ nyankopɔn din na frɛ saa adakodeɛ no saa nsɛm mmienu ma yɛ werɛ mfiri o adeɛ a wɔ nyankopɔn ayɛ no yɛbɔ nyankopɔn din na frɛ saa adeɛ no twerɛ kronkron ne nkaa sɛ ɔbɛbɔ din bi a yɛmfa mfrɛ wɔ sɛmpakani no asefoɔ wanka ne saa wɔ Isaiah 43:7 da so saa asɔfoɔ yi fa saa twerɛ nsɛm yi ne asomafoɔ nnwumati mmienu nkyɛmu 36 na ɔma akyea no sɛ ne nyankopɔn sɛ ɔbɛbɔ din bi na saa din no yɛmfa mfrɛ n'asefoɔ ɛdin bɛn ne yɛse ɛdin Kristo ɛna onyankopɔn bɔɔyɛ abrɛ nyankopɔn abɔ din bi ɔbaa yɛ nte aseɛ nuanom nyankopɔn din ɛno na yɛbɔ de frɛ n'abɔdeɛ a wayɛ ano ɛnkyerɛ sɛ ɛdini no ɛna yɛde bɛfrɛ nyankopɔn sɛ mpakani no asefoɔ deɛ yɛka ho asɛm wɔ ha yi no adeɛ a wɔ nyankopɔn ayɛ no ɔbɔ ma n'anim onyam yɛkasa fa adeɛ a wɔ nyankopɔn ayɛ ho ɛne wɔn a wɔ nyankopɔn abɔ wɔn wɔ hɔ ma n'anim onyam hye adeɛ a wɔ nyankopɔn ayɛ no yɛwɔ din bi wɔ hɔ nom a wɔ nyankopɔn abɔ ɔbɔ ma ne ho na so ɔma ama Kristo Kristo dini Onyankopɔn na ɔde too no ɛna ne wura di yɛ nso Onyankopɔn yɛ maa no Nyankopɔn ammɔ kɔma yɛnkenkan asomafoɔ nnwuma 9:12 Acts chapter 4:12 na nkwagyeɛ inni wɔ biara mu na nso die foforo inni wɔ soro ase ne a wɔde ama wɔ nnipa mu a ɛsɛ sɛ wɔgye yɛn nkwa wɔ mu Kristo din no Onyankopɔn de maa no Onyankopɔn wammɔ din na wanwene din ama ne ba no ɔde maa no firi sɛ ɔno na wɔdi kan ɛwɔ adeɛ nyinaa mu Onyankopɔn yɛ otumfuo Onyankopɔn yɛ otwadi ampo wontumi nto Nyankopɔn din nti ɔno Onyankopɔn no wɔbɔɔ din faayɛ Onyankopɔn obi anto ne din o ɔno ana ɔbɔɔ ne din faayɛ ɔbɔɔ din faayɛ na sɛ Kristo din no Nyankopɔn ammɔ ɔtoo ne din yɛgya Nyankopɔn na too ne ba ne din yɛnkenkan Hebrews 1:3 ɔno ara a ɔyɛ n'anim onyam no haran ne ne su nsɛsoɔ na ɔde ne tumi asɛm so nneɛma nyinaa mu no ɔde ɔno ara ne ho dwiraa yɛn bɔne no ɔkɔtena Nyankopɔn animuonyam kɛseɛ no nifa so ɔsorosoro ɛnkyɛmu 9 verse 4 na watɛn abɔfoɔ no mmorosoɔ sɛdeɛ ne din kunini a wanya no kyɛn wɔn deɛ no sɛdeɛ Kristo din kunini a wanya kyɛn abɔfoɔ no deɛ nti Yesu Kristo no wadi mu pii sene abɔfoɔ wotumi mfa no ntoto wotumi mfa abɔfoɔ ntoto ne ho ɛfiri sɛ Onyankopɔn ama Yesu Kristo din a ɛyɛ din kunini a kyɛn abɔfoɔ deɛ sɛ ɛba din mu a yɛyɛ nkyerɛkyerɛ kɛseɛ anuanom ɛdin bi wɔ hɔ nom a Onyankopɔn bɔɔyɛ a sɛ Nyankopɔn bɔɔ din bi a wammɔ saa din no amma Kristo ɔno amu na ɔbɔɔyɛ ɛna ɔfaa Nyankopɔn ɔno pɛ na ɔbɔɔ din ɛmaa ne ho ɛfiri sɛ se ɛdin foforɔ biara ni wɔ soro ase ɛne wɔ soro a ɛwɔ nipa mma mu a ɔbɛnam so agye yɛ ne nkwa enti ɛdin Kristo na ekuta no ɛgya Nyankopɔn no amu na ɔde maa no na wanya din kunini a kyɛne abɔfoɔ no deɛ ne mmorosoɔ
Hindi naman ganun ang ibig sabihin sa 40. Nabɔ mo sɛ Isaiah 43 verse 7 ɔmo kyeakyea no a na ɔmo ama no aba abɛba sɛ Yesu din ne yɛbɔɔyɛ. Ɛnyɛ n'asekyerɛ ne no mpo wɔ asomafoɔ nnwuma ti mmienu nkyɛmu 36 no. Ɔmo sɛ Onyankopɔn ayɛ Kristo Awurade, wayɛ Yesu yi Awurade ne Kristo. Ɛnyɛ din na wɔsɛ wayɛ. Ɔma yɛ nte ase ɔsɛ nti ma Israel fie ihunu ampa sɛ Onyankopɔn de Yesu yi ara mo sene ne no ayɛ Awurade. Wanka sɛ wayɛ edin ama no. Ɔsɛ wayɛ no deɛ Awurade ne Kristo. Nti Yesu ne wura die ane ne Kristo yɛ no Onyankopɔn yɛ maa no. Nti nyɛ ne din na ɔbɔɔyɛ. Nti sɛ ɛba asafo no din tuo mu a na sɛ Twerɛ Kronkron no so na yɛde yɛn gyidie ɛne yɛn nsɛm nyinaa bɛgyina mɛsɛ nsɛmfuo anaasɛ emu nsɛm a saa twerɛ nsɛm a yɛde di dwuma yi. Awa sɛ ne Twerɛ Kronkron mu twerɛ nsɛm ti nyinaa bɔ abira yɛfrɛ ne sɛ nsɛmfua. Awa sɛ Twerɛ Kronkron mu nsɛmfua ne adwene yɛta twerɛ nsɛm ne mu nsɛm wɔ kyerɛmu mɛ no mmom ɛntenetene yɛn. Ano ne adeɛ wɔ sɛ yɛte ase firi twerɛ nsɛm kɔ pɔte biara mu. Nyankopɔn asafo ɛno ne din a yɛatwerɛ gu Twerɛ Kronkron mu. Adɛn nti na yɛtwerɛ no saa sɛdeɛ mu nsɛmfua ne adwene yɛta nsɛm no akyire no teɛ. Yɛn kenkan 1 Corinthians 14:37. Sɛ obi susu sɛ ɔyɛ odiyifoɔ anaa honhom mu ni a ɔhunu sɛ deɛ meretwerɛ mabrɛ mu yi yɛ Awurade ahyɛdeɛ. Kaya pala ang mga isinulat ni Pablo, utos pala ng Diyos yan kaya niya sinulat. So, ang Botaeɛ nti a Paul twerɛ saa nneɛma yi nyinaa no ɛfiri sɛ yɛwɔ Onyankopɔn ahyɛdeɛ ntira. Ɛno nti nea wɔnom atwerɛ gu Twerɛ Kronkron no mu no ɛyɛ Onyankopɔn na ahyɛ sɛ wɔnom ntwerɛ. Nti sɛ biribi wɔ hɔ na sɛ yɛantwerɛ a na kyerɛ sɛ Onyankopɔn amma ho kwan sɛ yɛntwerɛ ngu Twerɛ Kronkron no mu. Ɛho adanseɛ wɔ hene. Yɛnkenkan Adiyisɛm eti 2:4 Revelation 10 verse 4. Na aprana nson no kasaeɛ no anka mmerɛyɛ matwerɛ na mɛtee sɛ ani bi firi soro reka kyerɛ me sɛ sɔde aprana nson no aka no ano na ntwerɛ. Nti yɛwɔ nsɛm bi mu hɔ no mu aprana nson no kaeɛ anka Yohane bɛtwerɛ nanso Onyankopɔn kaa sɛ ɛma no ntwerɛ. Ɔkaa sɛ wɔnhwɛ ano no wantwerɛ. Ɛno nti saa aprana nson no nsɛm a ɔmo kaeɛ no yɛantwerɛ ngu Twerɛ Kronkron no mu. Na nea nneɛma bɛn na Nyankopɔn ma ho kwan ma yɛtwerɛ yɛ. Sɛdeɛ Paul osie nie. Ɔsɛ ma obiara ahunu sɛdeɛ matwerɛ abrɛ mu no yɛ Awurade ahyɛdeɛ. Ade a yɛntwerɛ yɛ no, ade a Nyankopɔn ma ho kwan sɛ yɛntwerɛ yɛ no, ade na wode ba bɛhyɛ mu. Enti sɛ deɛ Nyankopɔn ahyɛ sɛ yɛntwerɛ no, ɛho afutusɛm ne sɛn. 1 Corinthians 4 verse 6. Na anuanom mo nti na mede asɛm yi mɛtɔ me ne Apolo ho mɛkyerɛ mo na moasua yɛn sɛ mɔre nwinwene ntra deɛ wɔtwerɛ no na mo mu bi ahoahoa ne ho ne wɔ bi ani asie. Para pala walang makapagpalalo. Dapat kasi yung pagpapalalo is Na obi ahoahoa ne ho, obi ama mɛyɛ hantansɛm. Ɛfiri sɛ woyɛ ahomasosɛm a wokɔ atra deɛ wɔtwerɛ no. Na obiara ahoahoa ne ho ankɔ antra deɛ wɔtwerɛ no. Sa kanya, saka sa iba pang ministro, ay mga tuto kayo. Paul say, Sihigit sa mga bagay. ɔno mu ne yɛ Paul mu ne yɛ asomafoɔ aka mu na monsua. Na moanwenwene ntra deɛ wɔtwerɛ no. Anuanom yɛde sua. Ade a yɛsua no. Awɔ sɛ gyina Twerɛ Kronkron mu nsɛm so ɛni kwan sɛ yɛkɔtra. Wɔma yɛnkae saa nsɛm yɛn ne yɛafutusɛm no. Adeɛ biara asomafoɔ no watwerɛ no. Yɛn ne Awurade ahyɛdeɛ a wahyɛ sɛ yɛtwerɛ deɛ na yɛatwerɛ. Ɔsɛ ma Israel fie nyinaa ihunu ampa sɛ Onyankopɔn de Yesu yi ara a mosenee no no ayɛ Awurade.
ne Kristo. Enti die we Nyankopon eyoye no, de Nyankopon ye ma Yesu no, eye ni wuradie na ne Kristo ye. Ene wo mo asesa no, na ma ba kan se na emu da ho se ade a we Nyankopon aye ye Kristo din. Twerɛ kronkron na ɛfa na ɛmfa na ɛsɛ Nyankopon aye din ama Kristo. Ade na Nyankopon ye. Ɔsɛ waye no awurade ne Kristo, wankasa waye din ama no. Na ɔbɛkasa asɔre ne yɛmfa ne Church of Christ. De Nyankopon ye ne ye dini. De wɔtwerɛ kronkron no mu no ase ɔma yɛ nkontra de wɔtwerɛ no. De dalawang kategory, no? Tinatawag sa pangalan niya at nilikha niya. Ano ngayon? Twerɛ kronkron no se obiara wɔbɔ me din frɛ no na mebɔɔ no. Nti ɔbɔɔ no deɛ na ɛsi mɛmaa m'animuonyam. Deɛ Nyankopɔn abɔ no, adeɛ Nyankopɔn abɔ no, ɔbɔ ne din na frɛ no. After say, ya wona ma bi mo ho no ma ya bo Nyankopon din ni frɛ saa de kode nso nya Nyankopon no ɔyɛ ɔyɛ. Nti na we Nyankopon se wo biara wo bɔ me din frɛ no na me bɔ no me ma mani mu nyam ti ade a wo Nyankopon abɔ no. Ɛne ya bɔ Nyankopon din frɛ saa de kode na no na hwɛ Nyankopon ani mu nyam. Be na menwono no na me yɛ no no. Hindi sinasabi sa Isaias na meron siyang ginawang pangalan. Ano na siya no ani mu nyam si Kristo. Enkan wo yisi yangoma no mu se wabɔ din bi na saa din ni yɛ Kristo. Dabi. Pode se ya ba dwene ho yie pa. Nyansem ne nukurem. Wala kang pagkukuhanan ng duktong dito sa mga paliwanag na ito. Mind-boggling ito eh. Pagka hahanap ka ng dugtong, walang pwedeng ito. Wa mo ano yie bi se mu no. Utumi mpo hunu ne wo mo pa kyerɛ. Na mo ka gina bi anta so mu. Afisa de wa mo kyerɛ kyerɛ ni twɛrɛ nsɛm no mu. Ba hunu ya meka ye mfa ba megu obi ho fi. Ye ne twɛrɛ nsɛm no. Honhom. Afisa twɛrɛ nsɛm no. Ya de sua Nyankopɔn asɛm. Aya man kyerɛ. 2 Timothy 3:16. Atwerɛ nyina fi Nyankopɔn home mu na ɛyɛ man kyerɛ atanyie atene ne tene mo yɛ ne. Nti menka ye megu obi ho fi. Na bɛka de yɛtene akyerɛ mo. Yɛsɛ me de ba begu obi ho fi. Twɛrɛ nsɛm kronkron no ɛyɛ man kyerɛ atene ne tene mo yɛ ne. Nyankopɔn asɛm de yɛde tufo. Ɛno nti a yɛde yɛn di dwuma. Na yɛde atenetene na da asɛm a nkurɔfoɔ deda da nyɔnko nipa no. Awurɛ nkurɔfoɔ kyerɛkyerɛ nsɛm a ɛni twɛrɛ kronkron mu baabi yɛrɛ. Enim awurɛ deɛ mo pɛ so wɔ mo kan deɛ mo pa kyerɛ nyina bi ɛni twɛrɛ kronkron mu. Na wonim adansesɛm a wɔ mu wɔn man kasa mu mpo nte aseɛ. Enoma wa mo kan. Wa mo se ewiase no awie no ya hyehyɛ ne mmara to. Nti wɔn de yɛ se ɛyɛ asase awie yɛ ɛnyɛ bɛɛ ne nti asase ne ekukuru wɔ nti no eni awie yɛ mpamotwam hwɛ saa na adanse. Ɛsɛ wiase na eni hyeɛ eni awu awie yɛ. Nti ameka sɛ ɔmo kenkan saa nsɛm yi nti ɔmo dwene ana. Na ɔmo se deɛ yɛ pa kyɛ ne yɛ mmerɛ ɛwɛ sɛ ɔmo se asase yɛ kukuruwa na ɛnyɛ tatrata ana yɛgye tum ampa sɛ asase yɛ kukuruwa ɛnyɛ tatrata. Na so twɛrɛ kronkron mu na asase ɛwɔ ne hye ana. Asase ɛwɔ ano ɛwɔ ne hye. Asase wɔ ne hye. Asase ɛwɔ dini mienu yɛ ɔbaako yɛ fɛ ne sɛ Eret. Asase pɛsɛ
Diam for ye the Indian shoe no. Asasi we are say to me, you was asasi me no na waso. Baako ye eret. Ye ya asasi pese. Ana we are singing na we mumpo ka ho. Ano so ye eret. Na mum enna ana say mbere we ye biaye. Mama yenkin kan. Izi ya ngoma omofa sa trance me free mo no. Yenkin kan izi ya ngoma no. Doon sa Isaias, ang pagkakabanggit. Hay na wamo fa mo sa me free. 43:5. Kapatid na Daniel hanggang Izi ya ngoma ni mo Isaiah 43 verse 5 up to 6. Insuro na me na mene wo ho me de wasefo be free apue aba na me free atoye maboa wo ano. Verse 6. Meka matre atifi famu se fama na maka matre anafo famu se mfa nkora fa me mabenin free akiri bra ne me emama free asase ya no. Ayun. Yung wakas ng lupa dyan, pinapatunog nila, panahon yan. Tingnan nyo mag-isip lang kayo mga kapatid. Huwag muna kayong galit sa akin. Wan mamanwa base Muna kayo, Biblia muna ang pagbatayan. asase ya ye ka ho asem na wie ye mre. Pakinggan nyo Ato dwene ho mabu mfum yansa di kan dwene ho ansa. kausap ng Diyos ang kanyang inuutusan. Isaiah 43:5 wasi insuro wenyankopon na nipa no wo no wo ho na ekasa. Insuro na menne wo na ewo ho. Mede wasefo be free apuye aba. Na mafiri atoye maboa wo ano. Di ba lugar yan, mga Ede na ye ka na yi. Kasafa asase bi a ye ho antisa. basahin mo na nga ang uno, kapatid na Daniel. Ane Jacob Ganito ang sabi ng Panginoon na lumalang sa iyo. en kasasini no yan kin kana Isaiah 43 verse 1. Na fe said the Rade a obo wo Jacob na onwuno wo oh Israel no kani Isro na majewo mabawu di mafrewo we metia. Verse 2 say warika sa warika nsu a mene wo na ewo ho na se worefa asubontini mu a ere emfa wo nko sa wo na mo a ere nhyewo na jaframa re entu nhyewo na me Awurade mene wo kronkron me wonyankopon Israel kronkron ni no wogefo mede Misrim aye agedie amawo mede Ethiopia ne Saba amawo sa wo sombo mani so wani mabenyam na mena madowo nti mede nipa bema asiwo ananmu na mede aman bi asiwo kra ananmu. Verse 5 Isro na me na menne wo ho mede wasefo be fire puye aba na mafiri atoye maboa wo ano. Yan, nakita nyo ngayon kung sino ang kausap dyan. Ang Jacob o ang Israel. Ntafe mahunu de wone no kasa ane Jacob Israel en kasa. Sabi ng Diyos sa kanila, sa mga Israelita, Jacob wasi asefo Israel for no na wenyankopon no war mo kasa o kasa Jacob Israel bo isuro mula sa silangan tame Awurade mo nyankopon meka mo ho mede wasefo be frɛ puye aba na mafiri atoye maboa wo ano. Eti Jacob asefo na ewa puye no o wasefo bi wa puye. Sa versikulo 6, aking sasabihin sa hila, Maboa wo na no afiri atoye. bayaan mo. Lugar pa rin yan Verse 6 Sa timugan, meka tretifi famu se fama. dalhin mo rito ang Verse 6 so meka tretifi famu se fama. Maka tra na afo famu se emfa enkura. Tingnan ninyo Fa me mabenin free akiri bra. talagang katotohanan. Na me mama free asase ya no. Sasabihin ko sa hilagaan, bayaan mo. Sa timugan, wag mo Mo hwɛ nokore honhom no. dalhin mo Mo hwɛ nokore no honhom. Meka kire
sa malayo. Alam niyo kung bakit? atifi fam sɛ fama na maka ma kyerɛ anaafo fam sɛ mfa nkora fama mma bɛni firi akyirikyiri bra ade kyerɛ firi sɛ ewiase Hilagaan at timugan. ɛyɛ Yun ang ɛmfa torɔ nan no ɛyɛ atifi pero meron anaafo pa rin atɔyɛ ne yɛ apuoyɛ apat lang. Payag ka. yɛwɔ asase Opo, kapatid na Eli. ɛmfa torɔ nan nanso ɛnyɛ ɛmfa torɔ nan nko na ɛwɔ asase yi so yɛwɔ baabi foforɔ so keka ho yɛ sɛ apuoyɛ yɛwɔ apuoyɛ mfimfini na yɛwɔ apuoyɛ a ɛwɔ akyirikyiri ɛna ɛwɔ apuoyɛ ɛbɛne nti nyɛ sɛ yɛka sɛ apuoyɛ a na ɛno ano no na asi na so ebinom wɔ hɔ no mowɔ apuoyɛ so mowɔ apuoyɛ a ɛwɔ akyirikyiri wɔ akyirikyiri apuoyɛ ɛna ɛwɔ mfimfini apuoyɛ ɛna ɛwɔ atifi apuoyɛ anaafo apuoyɛ nti wɔ Nyankopɔn sɛ ɛberɛ a ɔkasa fa beaeɛ nan ho no mfatorɔ nan yi ho wieɛ no apuoyɛ atifi ne atɔyɛ ne anaafoɔ no wɔsan so kaa bi ɔka ho ɔse Malayo pa sa silangan, malayo fa mɛma bɛni firi akyirikyiri akyirikyiri a ɛmu mpɔtwe firi apuoyɛ ne atɔyɛ ɔma yɛnka sɛ yɛwɔ atifi apuoyɛ anaafo apuoyɛ ɛwɔ hɔ lugar yun eh. Kasi lugar naman ang na talagang na fa mɛma bɛni firi akyirikyiri bra na babae. akyirikyiri na no nso yɛ beaeɛ ana yɛ beaeɛ Puntong ito. na mɛma baa firi asase ano Araw, panahon. Hindi law lugar. Eh di ata naman. saa tebea yi mu no Anak na lalaki mula sa malayo. ɔmo sɛ asase ano yɛpa akyerɛ berɛ ɛnyɛ beaeɛ ɛna owia na efiri apuoyɛ no nso ɛ Ha? Mag-isip kayo mga kababayan. Ang tinutukoy dito ng salita, lugar, silangan, Pahuno. kanluran, hilagaan, timugan, at mga asɛm no ɔkasa fa beaeɛ ho malayo sa silangan, apuoyɛ malayo sa ɛne atɔyɛ extremities pa. atifi Kaya sinasabi, ne anaafoɔ sa mga wakas ng lupa. yɛwɔ bi wɔ hɔnom a wɔware paa Wakas ng lupa. ɛnkyɛ wɔ sɛ efiri asase ano Ng lupa. ɛfiri sɛ asase ano Mga hanggan. asase a wɔ ano Basahin natin. na ɛdeɛ ne asase ano yɛn ne asase hyeɛ Anin ba ang wakas yɛn ng lupa? kenkan Mundo bilog. Tama yun. Pero asase ano ɛyɛ deɛ ba de ewiase yɛ kukuruwa na sɛ yɛsɛ asase yɛ kukuruwa nkyɛn na ɛne ano anaa ɛni ano buo asase a ɛbɛyɛ asase pɛsɛɛ no ɛni ano ɛni hyeɛ ɛni ano bu anaa na asase ano nie asomafoɔ nnwuma ti dumiɛnsa ɛyɛ nkyɛmu aduanan nsia Acts chapter 13 verse 46 na Paulo ne Barnaba de akukuduro kaa sɛ ehia sɛ anka wɔka Nyankopɔn asɛm no kyerɛ mo kanee na ɛnam sɛ musum twene na mubu mo ho sɛ monsɛ daa nkwa yi hwɛ yɛdane kɔ amanaman no nkyɛn Narito kami ay pasa sa mga hentil. Ayan, sabi ng mga apostol na si Bernabe at si Pablo sa mga Israelita, kailangan naming ɛno nti yung salita ng Diyos. Eh ayaw kayo makinig. asomafoɔ Barnabas Hinahatulan ne mo Paul ang marapat-dapat sa na wɔkaa sɛ ehia sɛ nka yɛka Nyankopɔn asɛm kyerɛ mo nanso mompɛ Kat- ɔbɔ ato agu monsɛ mfata daa nkwa nti ɛbɛkɔ amanaman mufoɔ no nkyɛn Sabi, inilagay kitang isang ilaw ng mga na yɛn ne deɛ Awurade yɛhyɛ verse 47 sa ikalilig na saa ara na Awurade yɛhyɛ yɛn sɛ mede wo masi hɔ sɛ amanaman kanea hangganan ng na woayɛ nkwagye akoduru asase ano sabihin mo walang nti ampa sɛ asase wɔ ano ang mga apostol na si Bernabe wotumi nka sɛ asase nni ano lugar yon. wotumi nka sɛ asase ani na awie yɛfiri sɛ Paul ne Barnabas yɛsomaa no kɔ amanaman mufuo no mu Of the earth ɛkɔpem asase ano and to the ends of the earth. Ano yung ends of the earth? Lugar yon. Doon sa na adeɛ ne yɛ asase ano asan ba yung hangganan? yɛn ayɛ beaeɛ Eh, bilog daw ang asase ano ɛyɛ mfa ɔbɛsɛ asase yɛ kukuruwa sɛ asase yɛ kukuruwa a asase hyeɛ no wɔ hene fa wokɔ mpoano a wobɛhu ɛfiri sɛ asase ɛwɔ ne hyeɛ asase hyeɛ ɛwɔ hene ɛyɛ po yɛn kenkan asase pɛsɛɛ no a ɛnwoyɛ no ne hyeɛ ɛyɛ po ɛfiri sɛ asase wɔ ne hyeɛ ɛfiri ɛsɛ asase ano
ntɛntumi nka sɛ asase nyinaa so ɛbisɛ wobɛtumi akɔ mpoase akɔka nsɛmpa. Yɛn kenkan mmabu sɛ metin wɔtwe nkyɛmu aduonu nkron Acts 8:39 otwa ɛpohyeɛ na nsuo antra na wɔde yɛ asase fapem too hɔ. Otwa ɛpohyeɛ na nsuo antra na wɔde yɛ asase fapem too hɔ no nti anuanom asase wɔde hyeɛ a n'ani ne hyeɛ ɛwɔ hyeɛ ɛpo mpo wɔ hyeɛ ɛpo ɛwɔ hyeɛ ɛpo wɔ hyeɛ ɛpo wɔ hyeɛ ɛkɔ kan mfa ɛka asase na no ɛna afei asase ano nso pem hemfa ana asase hyeɛ ɛpem po ano. Yɛn kenkan Job 38:11. Ɔse na meka sɛ ɛha yi na bra bɛduru na ɛntra so na ɛha yi ara na wasorɔkye ahantan ɛmɛso no. Nti asase ɛne ɛpo asorɔkye ɛhyeɛ ɛpo ne hyeɛ ano pem asase ɛno na asase so ano hyeɛ ɛpem mpo ano. Twerɛ kronkron sɛ na meka sɛ ɛha yi ara na bra bɛduru na ɛntra so na ɛha yi ara na wasorɔkye ahantan ɛmɛso. Nti mpo nti na po ehuruhuru kura no a ekiri mɔ mma kuru ɛfisɛ Nyankopɔn sɛ ne hyeɛ hɔ nom na enuro. Ɛpo hyeɛ ne no ɛde a ne mpo ɛpo hyeɛ ɛyɛ asase na no wɔn sɛ po atena ba kurom pɛn. Ɛbɛ ɛfisɛ baabi a Nyankopɔn sɛ mmeduru ne no ɛna asase nso ano kɔpem mpo ano. Nti asase ano ana asase ano ɛhyeɛ ɛno nso ne ɛpo ano anaasɛ ɛpo hyeɛ. Nti sɛ wɔka sɛ asase yɛ kukuruwa nti ani hyeɛ a ɛni ano bu a ɛnyɛ nokorɛ sɛ asase ni ano. Asase ɛwɔ hyeɛ ɔsoro ɛno nso wɔ hyeɛ. Mɛma mo nka sɛ ɛyɛ kukuruwa mpo ɔsoro mpo wɔ ne hyeɛ nanso ɔsoro nyɛ kukuruwa. Mɛnka sɛ ɔsoro yɛ kukuruwa. Yɛn kenkan nnwom eti dunkron nkyɛmu baako. Ɔsoro ka Nyankopɔn anim onyam na ewiem kyerɛ ne nsa ano adwuma. Verse 2. Da koro biara wɔkyerɛ na anadwo biara da nimdeɛ adi. Sinasabi diyan ng salmista, ang langit, ang kalangitan na nagpapahayag ng kaluwalhatian. dwumutini ne sɛ ɔsoro ka Nyankopɔn anim onyam na ewiem kyerɛ ne nsa ano adwuma. Ang gawa ng kanyang kamay. Ewiem Sa sais, kapatid na. ɛkyerɛ ne nsa ano adwuma. Na de fire wɔ ɔsoro ano na ne kyini koduru asase na ne kyini koduru ano hɔ na biribiara ɛnkura ne ho mfiri ne hyeɛ ano. Ayon. Ang labasan niya mula sa wakas ng mga langit. Aba, yung langit ay may wakas eh, lupa pa wala. Ang kanyang labasan ay Asase wɔ ano wakas ng langit. na ɔsoro. Di ba pareho lang? Ɔsɛ na nade fire wɔ ɔsoro ano. Psalms 19:6. Ɔsɛ nade fire wɔ ɔsoro ano na ɔsoro mpo wɔ ano asase na eni ano na ne kyini koduru ano hɔ na biribiara ɛnkura ne ho mfiri ne hyeɛ ano. Yɛn kenkan Psalms 19:6. Nade fire wɔ ɔsoro ano na ne kyini koduru ano hɔ na biribiara nkura ne ho mfiri ne hyeɛ ano. Nti ɔsoro mpo wɔ ano na asase na eni ano. Nti nyɛ mmerɛ woka sɛ mmerɛ a anamfie a ɛyɛ mfomsoɔ yɛka sɛ ɔsoro ano a nkyerɛ fie nkyerɛ mfie. Na nade fire wɔ ɔsoro ano nti ɔsoro mpo wɔ ano na baabi a ɛpem. Nti ɔsoro wɔ awieɛ ɔsoro wɔ baabi a ɛpem na nka mpɛ sɛ asase. Kaya ang tinutukoy sa Isayas, Na lugar hindi ɔsoro panahon. ɛpo ano ɛna ɛyɛ asase. Asase ano na ɛyɛ po. Nti lupa eh, yun daw ay panahon. kase biayɛ nyɛ Ibig sabihin daw, mayroong mga buko ng panahon. Sa kanya ko lang narinig yun eh. May mga buko ang panahon. yɛwɔ mmerɛ May buko ang tubo eh. Mga buko ng panahon daw yung Aye. bukas ng lupa na yan. ɛhyeɛ. Te sɛ ɛyɛ Mga kapatid, wala akong layong ahwedeɛ sɛ wɔ po. Ahwedeɛ po. Asase nso wɔ ano bu. Anuanom sɛ wodi toro a ɛyɛ biribi a wabɔ wo tim na wɔkan ne twerɛ kronkron na ɛfiri sɛ
Maraming pong salamat Yɛn no sa din inyong sɛ yie biara ni mu. pagtitiyaga. Mga kapatid, Yɛka deɛ salamat sa inyong yɛtene deɛ oras, ɛyɛ salamat mfomsoɔ. sa inyong Anuanom, yɛda mo ase pagtitiyaga. sɛ moanya yɛn ho abɔterɛ. At salamat Yɛda mo po ase sɛ moanya sa yɛn ho Panginoon na abɔdwotware. nagbibigay sa Yɛtie atin ng Nyankopɔn asɛm. pagkakataon Na deɛ di kan yɛda Awurade ase loobin niya po sɛ na wama yɛn sa akwanya pa darating yi. na mga araw, ipagpatuloy natin ang Sɛ pagsisikap. Nyankopɔn yɛ adom a, Kaya tayo ɔkyena nag-aaral so wama yɛn ng toa hindi so. na kundi para Na makasabi yɛsua ng Nyankopɔn ne nsɛm. pagkakamali. Na yɛmmɛka yei mmɛgu obi ho fi, na mmom sɛ yɛbɛtene deɛ ɛyɛ mfomsoɔ. Hanggang dito muna po tayo, Papacho. mga kapatid, sa ating pag-aaral. Bago tayo muling pansamantalang Aha na yɛde yɛde sua no nyinaa bɛsi. Na kayong minsan pang ansa na yɛbɛpɔn no, na tayo dumulog sa yɛbɛto nsa afrɛ mo. mga ikling pagpapasalamat Pama sa pananalangin sa Diyos. yɛmmɔ Manalangin Onyankopɔn ne tayo. mpaeɛ. Ama naming Diyos Ma yɛmmɔ mpaeɛ. na nasa mga langit. Sa Yɛn pangalan Agya Nyankopɔn a wɔwɔ soro, ng Jesus. awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Sama-samang makatunghay Bio, sa iyong mga banal na salita. ɛberɛ a Huli kaming yɛahwɛ wo nsɛm kronkron mu, ng pagtanaw awie no. sa loob sa iyo. Nagpapasalamat kami sa isang pagkakataon na namang Bio, yɛgye tom ng sampa. ibang sandali Yɛde waka bebree. upang alamin ang Yɛda wo ase kapangyarihan at katotohanan. sɛ wama yɛ akwanya pa foforɔ. Salamat sa patuloy mo pong Sɛ yɛmfa hunu wo nsɛm ne wo nokorɛ. Yɛda wo ase sɛ daa wotoa so lakas at buhay abɔ yɛn ho ban. na nagagamit namin Ɔma yɛn nkwa sa araw-araw ng aming ne ahoɔden a da biara yɛbɛtumi de adi dwuma ɛwɔ yɛn dwumadie mu. upang kami Yɛda wo ase malakas, wɔ nhyira a kami mga dukha, wama no abu yɛn so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn ho bɛyɛ dene da biara. sinasapatan mo Ɛwom sɛ yɛyɛ hiafoɔ, nanso Agya yɛnim sɛ yung mga kagandahang loob ɔma yɛn deɛ yɛhia yɛn nyinaa, at pagtatapos na wɔma yɛakoma atɔ yɛn yam. mo sana kami Yɛda wo ase wɔ ɔdɔ a wɔde atom yɛn. bawat sambahan Na ɛberɛ a yɛrekɔ yɛn afie mu kɔtɔ yɛn dwumadie so wɔ no, mga nagsusunod ɛsrɛ wo sɛ hyerɛ abusua biara, mo sana obi biara a wɔtie wo nsɛm, ang kanilang mga puso ahwehwɛ wo nokorɛ mu. kanilang Ɛsrɛ wo agam at mga ma wo nokorɛ ntena wɔ n'akoma mu, na yi wɔ n'akoma mu ntanta nyinaa ano. sa tamang paraan ng Na sɛ yɛwɔ pa a, yɛn nyinaa yɛatumi abɔ mu na yɛasom wɔ kwan pa so. lagi mo rin kaming Agya, tutulungang makaganap yɛn wɔ mma, ng iyong kalooban. ɛsrɛ wo sɛ abere nyinaa boa yɛn, ma yɛntumi nyɛ w'apɛdeɛ. Iadya mo kami Ɛsrɛ wo sɛ ma yɛn ahoɔden bebree lalo na sa mga mabibigat na karamdaman. a yɛbɛtumi Sa iyong anya abotere pamumuhay, adi wo nsɛm so. habilin ng Ma yɛn ho ban firi yadeɛ korankorɔ balisan ng na aming nneɛma honhom mu. Wodɔ mpasɛm na rin po na yɛgyae ang aming yɛn mpaebɔ ne yɛn akoma mu dadwene hyɛ. kasalanan. Yɛsrɛ wo nso sɛ Tulungan mo't ingatan mfomsoɔ bebree a yɛyɛ atia wo no, muli yɛsrɛ wo sɛ fa kyɛ yɛn ng maraming na bɔ yɛn mma ho ban. sa pangalan Bio, ng aming yɛda wo ase Panginoon bebree si Kristo. wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Ɔma yɛn nkyɛn nhyira nuanom. Sa Diyos Ama ang kadakilaan at sa Anak ay ang karangalan at sa Espiritong Banal luwalhati kailanman. Tanggapin po natin ang walang hanggang pag-ibig Na mama yɛn nyinaa yɛn nsa nka daa ng Diyos ɛnkwa dɔ. sa mga langit. Nhyira tumi wɔ mu afiri yɛn Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro. Adom nkwagye ne ayaresa firi ne Awurade Yesu Kristo. Ne honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ sa ating mga puso, lalo na ɛne yɛn nyinaa koma mu hene. magpakailan. Ɛnkanka yɛn mma sesia ne daa ne daa nyinaa. Amen. Muli po namin kayong inaanyayahan para sa ating isasagawa Na anuanom, yɛretɔn sa afrɛ mo Ito po ay aba tete atempɔn no asubɔ nkyerɛkyerɛ ase anaasɛ Awurade mmara nsɛm adesua ase. Ɛbɛhyɛ aseɛ
bosome nwɔtwe ne da ɛtɔ so mmienu August 2 2021 ɛbɛhyɛ ase anɔpa du baako yɛretɔn saa afra mo mmra ne yɛsua Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm ntwe akɔma mu nyinaa.
ating papawin, ang ikalangin sa gabing malamig, magaliw sa parang may ganda ng lamig, nagpapakilala ng iyong pag-ibig. Sa tuwing
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied Anuanom mmarima ne anuanom mmaa. Twerɛ nsɛm no ahyɛ ɛna bɔne a ɛbɛba nnipa so a wɔawɛyɛ mmere mu no ho kɔkɔ. Ɛmu na nnipa bɛsɔre atia wɔn ho wɔn ho. Ɛsiane adufudepɛ na atumi ho kɔm. Ɛwɔ baakofo a ɔpɛ sɛ wɔdi wiase yi so nti. Na ɛyarewa huhu ne kɔm a ɛbɛgye nnipa pɛpɛm nkwa afiri wɔn nsam wiase afa no agyina. Yɛhyɛ ase hunu nsɛnkyerɛnne maako maako. Na deɛ aka ne yɛ amanehunu a atwa nnipa ho ahyia. Na bɔne mmorosoɔ akɔ so mmaa nyina na nnipa ahyɛ aseɛ ɛpɛ ano yie na so wɔnya bi. Abra to sɛ ɛbrɛ ɛho ase ɛwɔ Asafo Awurade anim. Ɛyɛpa yɛnkoto serɛ ɛnto deɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛgye yɛn afiri ahomane a ɛwɔ wiase nsɛm ne ahomane a ɛwɔ soro hɔnom. Wɔma yɛmfrɛ wɔ Nyankopɔn ɛnante ɛsiane yɛn mma ne yɛn mma mma nti. Ɛne ewiase mu timamuni biara a ɔhwehwɛ anidasoɔ ne nkwagye na ɛhwehwɛ asomdwoe wɔ akoma mu ɛne anidasoɔ kɛseɛ boro so amanehunu a nnipa fa mu nyinaa akyiri. Anuanom mmarima ne yɛn yɔnko nnipa, wɔma yɛnsiesie yɛn akoma na yɛmmɔ mpaeɛ. Sama-sama po tayong manalangin. Wɔma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Panginoon naming Diyos, sa pangalan Awurade yɛn Nyankopɔn, na anak, muli po kaming nagbubuklod ng aming awɔ wo dɔba korɔ no din mu. kaming lahat na iyong mga nilikha. Bio, yɛn nyinaa yɛka yɛn akoma bom. Ikaw ang pinanggalingan Yɛne a wɔabɔ yɛn nyinaa. Yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛ mu sɛ upang muling woyɛ yɛn nkwa wura. sama kaming magpasalamat. Wɔn na wɔma yɛn ade nyinaa Buhay pa kami a yɛhia. hanggang sa oras na ito. Na bio, Sa kabila ng yɛpɛ sɛ yɛda wo ase. panganib Bɛpem dɔn yi mu, na nasa amin, yɛda so te ase. Yɛwɔ nkwa ne ahoɔdene, nakakaramdam ehu ne amanneɛ a atwa yɛn ho ahyia nyinaa akyiri. ng at paglingap sa amin. Na Agya, yɛtenka Salamat po sa bawat butil na yɛnya wo dɔ ne wo tema ho atenka wɔ yɛn mu. upang kami ay makatawid sa Yɛda wo bawat ase. araw. Hɔ At higit sa lahat, tenenee aba biara a puso wɔde ma yɛn. sa aming mga pagkatao Na deɛ boro ne nyinaa so, na mayroon kaming amang yɛda wo ase sɛ woama yɛn akomasoadeɛ. sa aming mga pakiusap. Woama yɛanya atenka bi sɛ Sa aming yɛwɔ agya bi a aberɛ gyina wɔbɛboa yɛn nagpatawad na na wɔpɛ sɛ wɔtie yɛn mpaebɔ. nagkasala sa amin. Agya, yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn Muling sɛdeɛ yɛde yɛkyɛ wɔn a wɔfom sa iyo, yɛn. Ama, humihingi ng iyong Bio, yɛn nyinaa yɛbom, pag-alalay sa aming lahat yɛbɔ wo sa mpaeɛ, buong katauhan. ɛsrɛ wo ahummɔborɔ Sa ma yɛn nyinaa. kasalukuyan naming mga pinagdadaanan. Sana po, Ama, Ma nnipa nyinaa, maawa ka sa aming lahat. wɔ adeɛ biara a yɛfa mu wɔ mu, Po ang wɔ mga abrabɔ yi mu. nararamdaman, Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ, bukas ng kalooban, wɔn a wɔyɛ adeɛ. ang lahat ng pangyayari. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛmmu yie Maalaala ka ng wɔn maraming akoma mu mga tao sa pono. aming panahon. deɛ ɛresie nyinaa. Yɛsrɛ wo sɛ nam so Tawagin, na nnipa nkae wo. laging naghihintay Na hunu sɛ woyɛ Nyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ na wɔdomfoɔ a aberɛ nyinaa wotwɛn sɛ nnipa bɛba wo nkyɛn. mga puso Agya, yɛn mpaebɔ ne sɛ ng mga may yɛberɛ a yɛwɔ mu yi, ma wo nsa ka obi biara akoma. Hanyɛn onipa biara a ɔwɔ ahoɔden a ɔbɛtumi ayɛ papa akoma. Na watumi ada ɔdɔ ne ahummɔborɔ ne adɔeɛ de akyerɛ wɔn a ɛwɔ ahokyere mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ, abɔdeɛ nyinaa bɛnya ɔdɔ ne tem akorɔ bɛma wɔn ho. Na yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho. Na yɛn nyinaa yɛasua sɛ bɛbɔ mpaeɛ asrɛ wo din kronkron. Agya, yɛsrɛ wo sɛ
kami Sira yɛn na wabɔ yɛn iyong nyinaa. kapangyarihan Na berɛ yi mu, na wala kaming magagawa. ka yɛn ho na yɛmfa ne Maliban die ikaw po ma wo ang tumi. makapangyarihan Ɛfiri sɛ sa yɛne lahat. hwee a yɛbɛtumi ayɔ. Dulot ng lunas sa lahat Agye ng sɛ suliranin wɔn nkutoo ne na wɔtwadeɛ hinaharap mpɔn. ng sangkatauhan. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn, Basbasan mo po, Ama, ang mga namiminuno sa ma bawat nnipa pwesto. nyinaa hotɔ. Sana gabayan mo ang Na kanilang kae, mga kaisipan ɔman biara sa so paggawa ng mga pasya sa ikabubuti di ng ating kamfoɔ bayan. Bahala na ka po tenetene sa wɔn aming mga wɔ sambahayan, wɔn adwene toɔ mu lalo na sa na aming wɔntumi mga nto adwene pa wala pang mga ɛma wɔn bayan. ntimamufoɔ. Sana, Ama, Agya, yɛsrɛ wo sɛ hwɛ yɛn mma sa na yɛabusua pagpapatuloy nyinaa sa aming mga mahal ɛso. na buhay. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. Ɛberɛ a yɛadwene yɛn atɔfo, ɛbio yɛgyaa de gyina wɔ yɛn abrabɔ mu ne hyɛ wo nsa. Yɛgye di sɛ Agya, wo na wonim de yɛdi mu ma w'abɔdeɛ. Yɛda wo ase. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Ɔmaa yɛn nyinaa yɛn nsa nka nhyira na wɔdɔ a ɛfiri yɛn Agya a ɔwɔ soro nkyɛn. Adom, nkwagyeɛ ne ayaresa a ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo. Na Honhom Kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛne yɛn nyinaa koma mu hene ankanka yɛn mma sɛsie ne daa ne daa nyinaa. Amen.